teacher ni a wogina ne so no nipa ne sini so twan eno krampo ka ho bia won mo kire mu se eno na na nam so maduru ma bia nkodan dodo no ano aya na won mo fam wo yade bo woni ade akoda na kwakoto ayarsa bia wo se hu enso aka ho bi ebiem wo se chief examiners no a wo mo so aya na duru ma bia enso hwa no won mo hwe ho na won mo mark ne ade no saafo no so ye ka ya yemfa sobo enso bi emma wonom sanse wo hwemu a ye won koda ne bi won mo asabi producer wo timu se wo mo nim de ne won mo nyansa no sane ye kwahye no wankasa sitie no wo mo adwene mu ade ano matwere no de won betumi aya ena won mo waye no nti wo ye wo hwe anya de be ye ena wo hwe kwahye no so so aya to no a na se efa ho kakra bi ye be kan se wono de ande nya book mu de ne mo de fie nyansa ena akeka bo mo ya wo de atwero na so anam se won mo maake no eduru ma bia won mo hwe script ekita won mo so ena mo de maake nti no na no so ho sansam no ne ka no akwa bibia ho aka ho bi ama won mo abomo amane e twero se ye pe obi de sobo abono ye pe obi amana kyerɛkyerɛ nsɛm mu na ye pe nkrofo bi a ye betwe won mo gina mara no a aye chief examiners no won mo ka ho supervisors no won so di mu ntintiman ana kyerɛkyerɛfo ahodo a won so wo schools ahodo mu no won so aka ho bi pa ana ɛso ya asafo no nyinata ehia sɛ ye betumi abisa won nsɛm ama no ayeje na asɛm nti ye kwa oma no so na yakwa kodi enkomo ade afa ho ye ne owura Kofi Nkansa Sakode wo programs management specialist ɛwɔ Agyeiwaa wapanye kase ma adwo Sompa so nie You're out in Camadre. It's on Camadre so. You. Yada no brand what that Gia when ya at the Amaye. Na wadaruma bana woman swimwa. Yenim some penny for my being. Na ma quadri womu na femo yan chere ma padro mebia. Aya ne mudo na SCPC tano Agyeiwaa moka ho. Yemisa se afin so sha ye mofra no tworo ye no minim. Wanya daje para sane resource no esibi kwabaye. Yo, madam, I'm in chair for na my sense so fair Agyeiwaa Juma and also when it did today. Now, when he saw me, I had a wow mind and also. I saw him an idiot today for I share results also. Now, in who say results no net the Ghana for shit. Ena yensa ekai emu Agyeiwaa chidie o hwe WAEC 4-year statistics no de ba ena ye hu no say o de compare last year de na anka English and integrated science no and then last year no so you know and some people performed then so whenever can we say and yet so much significant. The entire kind of say 2024, you know, grades 1 to 6, may 69.5%. I feel 69 into a sort of 0.52. Ocean integrated science and so on. 2024, may 58.77. I feel I 57.74. Into and yet dear and so say as well say na and you who be to say maths and social studies na 2024 na 66.8. I feel about 48.7. Social studies 71.5, about 55.82. Na honey dear, Agyeiwaa, whom ye na Yamushe. It is a Tiaban, and then normal. In say, this in sorry, yearly, a fine vigilation near the that measure near the woman, a reduce more practices. The business say, yes, and my headmasters strong one and say, yeah, and family acquire some 50 so anymore.
they be hold or more responsible. Now, Minister for Education, so at 2 and you can't train a teacher for any related there. Oh, yeah, they do so no. Obey the and also some accounts will be and social integrity. And also, among has then cannot be in it. If you know, and fan say, near man, anchor, if I bonnet for a year, at the Boam, if I found that so acting. They will say, as you say, and count the shepherd, and all the other areas, integrated science, any English language, and then former and social studies, as so cheap, who's a man costa. In the end, to me, that measure, and find check, and on the man, and so here, math, no name, social studies, at the course, a play part. I ain't think I said, we the area people, and they may quote that two subjects, no shame with tear, the basa. Now, yeah, shadow, yeah, kind of say, why explain if examiners report, by end of this month, which me I already. You see, and no, they do what, yeah, share any say a bar, you be who almost after mono. You almost say a man, son, a honor, a bar for. Then see any that will be the being common. And here a buyer, and say, oh, what can you be kind to generally, no, school for no, empire this year. Or how Abedaho, you know, a name of family wolf. You who say, the zeal near hope on the vision idea, a coffin. Into a near number one. And who say Ghana no the addition they two poor pass and forget. They say in the thinking skill application of them. Just a question maybe so now a good sound as I apply what must use your dream and the actual. And then we're dealing about we're seeing out from a not natural electron. The also a idea affected so him and contact also getting there. The beings of that say topic you add na I feel by young time I feel by Anna a teacher for no kind. Into the train chief examiner's report. If you are not your father here, they will not report here. Then you arrested. I answer your phone. I call you another arrest. I did examiner's report. No, the day basis. Here the iron system. You bring your examiner's report. Here the amount of buying. Then they influence policy. They will tend to win train. Say they in a example form 3 for no by next year June normal coins of it. Indeed, yet the Insusiaka crown so to that after a intervention a old school. There might mean the kind intervention classroom rational time teacher a tram of rana dear. There might mean teacher our time was so first on hot radia. He is one culture at here. And if you are, my friend also at the science of Muslim, or your boarding system, if I saw a fear, we will say, the blue and the to be a corporate 7 to 9, 2 hours, which is not a and we are say, one so free time, normal school hours near the nation, one so to mission. The exercise in the same okay. Near Shusha of France with the Shian. School view of our weekend, Sunday crowd, with the schools who require classes. Sunday, our corporate and so much of breakfast. So, Sunday, the are core format.
yɛnhwɛ sɛ yɛbɛma no aba na mmɔfra no asua adeɛ yɛka sɛ school ne culture ɛne saa nneɛma wei ne ɛhwehwɛ no saa category A ne grade A schools no ɔma yɛ nneɛma bi a ɛda hɔ wokɔ a you can deviate you fit in so prep time time a ɛsɛ evening Saturday entertainment in anɔpa ne kɔ na wosu nneɛma a bɛyɛ time bi a ɔmo wɔ nhyehyɛe bebree a wo school ni no ɛbɛboa wo ama ani akɔ sɛ adesua nti na ɔbaa hɔ nti ɛhɛ ne nyinaa ɛsɛ sɛ ɛbɛboa afei PTA no nso a sesei yɛama ɔmo guidelines a ɔmo de open yɛbɛtena sɛ ɔmo ne management no school management no bɛtena ase na school biara hwɛ neɛ nti a ɔtɔɔ si na PTA no ne teacherfoɔ no ɛnka mom na ɔmo nhwɛ sɛ disciplinary issues ɛwɔ hɔ a ɔmo bɛsiesie na mmɔfra no ayɛ asotie wɔ ɔmo teacherfoɔ yɛbɛsrɛ sɛ teacherfoɔ nso ebi wɔ hɔ a secondary school wobɛhwɛ no eduru time a ɛsɛ ɔkɔkyerɛ adeɛ a ɔnkɔ ɛtumi happen ebi a in a month no engagement ne yɛde 2 or 3 wɔn mmɛfɛ baako koraa very significant wɔn mmɛfɛ 2 a wɔn nyinaa no mpanyinfoɔ ani kɔ saa nneɛma no na biribi nti wɔntumi ankɔ koraa school no yɛ boarding system wɔn pɛ akwanya bi na wɔn mfa ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ nhyɛm sɛdeɛ ɛbɛ bringe mmɔfra no up preparation no nso no mock exams na exams nso yɛ critical so the more mmɔfra no practice in exam na build your confidence. Okay. The crowd they come from the same. The best friends there. Invigilate a group and so on. Why? Yes. Omo montia se. And what family or mama. I want to so tia home. Already no pressure one also. Into the big 12 hours tiana. Na the home way nyina mpo ayira nti omo fa odo e kasa yen ka say omo compromise with foreign materials tabi share and firm wona kasa for the foreign material be called there emra no ma ho kwan monye na be kwan e omo de fashion afa na emum omo ni omo kasa say omo nso emma omo ni omo fa asem sɛnea ɔmo nso ɛho bɛbɔ ɔmo ho so na ɔmo anya adwene no ɛde atwerɛ ɛnyɛ anim sɛ preparation no ɛmfa ɔfɔbɔ ɔmo ebi a mpɔ na mpa adekyerɛ nkakra no a wɔahyia no ɔkɔgyina hɔ na nsa yɛ no hei a nyere ebe ne ho mmoa nsa ne na wɔntena se ɛreorganize ne ho no na sɛkyɛ no bisire bi a na ɛkɔ ɔyɛ frustrate ɔyɛ confused nti yɛfi sɛ kakra yi yɛtwɛn wayɛ report yi kakra yi nso no mpanyinfoɔ tie na ɛhwɛ ɛtoto a ɛbɛtumi aboa ama nsesa aba deɛ ha ma ne sɛ wotwa over 200,000 nkwara ɔmo ntumi move to the next level of education because A1 to C6 ɛna sɛ university no ɛhwɛ B7 deɛ ɛnyɛ sure sɛ university bi abɛfa ɛna baabi nso a ampo yɛ mu ɛyɛ kɔma so social studies core subject ɛna akɔ fam paa nti ɛyɛ asodie ɛne dadwen ɛma Ghana paa. Okay. Yo, na yɛwura nkansa yɛhwɛ adeɛ bi o wɔn kaseɛ mu deɛ waka paa na wabɔ so yɛ sɛ nkɔdaa no wɔn mpa adesua this time yɛmisa ɛyɛ yamanyɔsɛm no a yɛde afɔrefɔre nwoma sua no ana ama nkɔdaa no wɔdedi wɔn mu tiri mu dɛm yɛbɛka sɛ tiri mu da bi ababata wɔn mu because mɛka yɛ aban dada na pɛn soɔ nkɔdaa no twerɛ nsɔhwɛ wie yɛ nya nkɔdaa bi a wɔn mo twe camera si wɔn mo so yɛ asɛ bi owie kyɛ kora no mu didi ma mpanyin dada na adan kɔ akufo ado akyɛm sɛ apɔ anaasɛ nneɛma bi a wɔn de brɛ wɔn mo sɛ wɔn mu nsua no books ne adeɛ no ɛnya no na ɛbaa wɔn nsɔhwɛ no mu yamanyɔsɛm wɔ no ɛha yɛ wɔ ho meda ase anka yɛ deɛ
do what to be. And we must share and ya be a bit among yourself. The Anquara no more yes, the 2 months in a better diamond. And said all past questions. Let the mass then Quam and sham practice. In the course to me, I got top past question. They call I had cotton. You told me you practice it because the crane say, I have past question now be an ever. In she said, or top past question, mount, that practice here. And you are fool. Who she had the teacher, and I'll almost say, past questions. I have one. We are serious on one episode, and we are Kenya, we get to me as soon as waiting a copper. In Tiamania Sambia, then perceived them in ya. They will no credit ahead, then ya. Ghana, STFC, ahead, then ya. A man of Kubi, and a baby of my enemy. Into a group or so, Ghana former of 2 million. Maybe I should say, when you say our best, and then you have what. I'm a numerous young addict across. It didn't matter. Buy you, the green vigilance, G, any minister, and my only a teacher for any head, will be held responsible for you be touch a man and once or him one. Into a man will be any bad. We need to build a strong integrity for the WAEC. Into the NSA, one Quadana Wenshin, a bar, W. Failure or my failing. How do you go feel? In a bad India, Bobia couldn't feel. Who drew Fiana of the Huse? A Quenya not done at the man. There, 3 years future. Of course, she had passed the call with me. That's a ball brand. And you could do fee. Now, share if he said it's here. Actually, say, you need to be new to car. And already found on deck. Into one shell coin. On the other, who said, if you ask him, cool, say, upon Uncle, even I can boom, a Uncle, the former, the Mapana, who be Uncle if you. Into a brand new Sunday, maybe I am for us of cry. Then she says, stakeholders, they're back together. Then you, that's it. A near you are about that Dana yard, and yes. If you saw her, if you are a customer at trusting, we are our bank. All train on Shabikina, yes, the sun, and come and fat. And Sister Nombra, the web one of them. Tell your cassette, bring any a call, spring upper east on Adiciania District. I hope only the brain, your Makai, and say, and I'm there as it is this brain. Even the level, basic level, no, almost is also there. They are on the school. Unfortunately, they are at all. But in you, say, for tire, a buying edifice teachers in the buy. You say, a buying who say, we are open to do the brain. I can't be a making the bomb of Manoso to the next stage. But so in Parano, said your mind interpreting. And you know, after they say, you're very oriented of Rano, your mother who said, and your butaya, 3 teachers, at the buy. But I don't say, this young, I would do honor when you're a quenya, into actually, who call also, we didn't want to see the upper, who call when you of opera, which is among yourself beer. You will so cafe. Okay. It is then politics. A buyer, among yourself by your school. After yɛhwɛ ne sɛ ɛbro ankwadaa no ahyɛ nsɔhwɛ no ase a wɔn mo twerɛ no supervisors anaasɛ vigilators a ayɛ na wɔn mo ba hɔ saa brɛ no eduruma bi ana yɛtimu sɛ mfomsoɔ nketenkete bi ɛwɔ wɔn mo ho akwadaa no koraa yam timi hye no wɔsɛ mpɛsɛ mekɔdwo nso wɔsɛ na mema wo nkɔ saa nneɛma no a ayɛ na duruma bi ɛkɔ so ɛwɔ nsɔhwɛ brɛ mu no yɛbɛtumi aka ne sɛ no ka ho bi ɛmankoda no feli na kwa bɛ so na ɛwɔ se yɛkorakora no na tumi yɛ yɛbra ankora ne tworo nsɔhwɛ ɛno koraa na di kan abɔ so ba nso so bi ɛno nso ɛka ho ɔho
the environment, there's a missing environment, tension buffer, affect them of her. And you know, I school, I to be or her instruction, Nipa Bako, and I'm being good, which no one here, you there. So, to be argued about the also signal, the concentration you cry on it. Nani refi. Maybe about France or by Johnson. In there and so heavy and a lot of anxiety in your maybe brain. You also to me the no cry. That's all authority. You understand a banner. You better share coin. You better man up. What's the one thing? Nothing so good here. 1,000. Then you jam and I'm going to want. But that is not if you cry. Umbrella. I want to me period. And I'm tension. Into American cafe. The interest in me invigilators also. I'm relating with the candidate. I'm ashamed. I only over faster. It's only there now, but it's so true your baby. We do say need it problem. The open to treat the sometimes at the moment. I don't know also near the time. Then you can't say, almost chill. They move almost support more brown. Then the environment, from it in India. Of the panning of the canoe, at Trons of it. See, I don't say idea, a habit. I yes, let's say, may name so alcohol. Okay. Are you ready? Was Sikurania Quayanimwo no? Yenisanya de 2026 and so to say ye no. Nessa so be abasa koswama ya said the home como. Ye Quayanimwo no in general. A dear na yenye about time any abiding emuna. About can be and she say, or Babbe Fita. Oh, the no. About time go on come round the after. Indeed, a Korani will hear on the Namsa, but and we get a feast. We are in a bath and class. No school, a means to an end. There. Who are true, what in Canon soon at the officer you be a written iron at the account. Now, they encourage you almost steady. I think, we share mathematics and generally, we science for now, art for now, because we are the general art, and then home economics, those and visual art for. And we are a problem as phobia. Maybe a teacher for yes, as I say, on new approaches, on which we are mark, very interesting. On the chair center, the thing there are so many ways which we try and contact and offer an chair. The internet again, not PT, there guidelines in happening. You see, any management, you know, so traffic. I'm on check choir, on that boy, there was school home. Ama mo planet me suade e beti na ba say can you this class no say enya for krana every month to be on this me aye a form of exam a day standard acquired standard so not what they will do they do almost follow short no na almost check almost build and up now see my friends say e mo frana e be suade no school extra classes. Some point they cross. So, I could see it. And I say, 3 from the 1 account to 4. At least 1 hour. Of which a day solve and near my and I'm the other year. That period, Peter with me, wow, actually, and the amount. Then utilize the time needed. They say, yeah, breast. Say a 5 years plus 2 years. They say there, 3 years. If you know, ask a future. Content also not there. And that's all. And also, you see, interesting. A brand new, don't want to try the brand new. Let's try a bias to say. We are a bit. Only this stakeholder, technical, the name she should. You who didn't hear about that. Me and politics are blame them, they say, mantle, no. I be doing them. To be the age,
awie ne deɛ Ghana foɔ so na so nti ɛkwan nso yɛbɛfa so a ɔbɛfa so ahwɛ sɛ solution challenges yeah ɛbɛba from the report maybe also census on yɛtumi ayɛ aboa mmɔfra no but ɛni sɛ yɛtena hɔ because by June ɛbi mu control yɛn keka akɛyɛ a wɔayɛ report ɛne research ne adem ahwɛ ɛbɛfa na ɛde akɔsi next year first quarter na wɔn aka wɔn just the next quarter na wɔn turo but immediately no ɛno ne abobɔ so intervention in the school system no yɛnhwɛ mu kena nneɛma ɛfɔlɔ so teacher for no so mete sɛ ministry dey strong ebi a na wɔn ka allowances bi sɛ ɛkɔ ɛne ade yes ɛkɔ ɛnso mɛsɛrɛ nso wɔn ani ni akyire nhwɛ mpo sɛ ɛhen na ɛkɔ edu teacher for no so sɛ wɔatua yes ɛni nso wɔatua but kwan bɛn ne yɛbɛhwɛ sɛ teacher ni yɛn nso nya ne deɛ enyim modalities na wɔn yɛ sɛ wɔn nya na wɔn ayɛ sɛ wɔn nya wɔn nsa aka na ɛno na kyerɛ sɛ akɔdu na emu busum na eti kɔfiri sora na nkoduru ɛkɔ no hɔ na nkɔn yɛ ebi nyinaa no yɛ nneɛma nkɛntɛ a ɛsi ebi yɛ ni yɛ akyire na yɛhwɛ sɛ nea ɔfata sɛ so nya ne bi ɔde tun bi ayɛ adwuma no ayɛ die bɛnsa ɛtumi aka yo yɛwura sɛ akɔde yɛda ase sɛ wagye berɛ na wakyerɛkyerɛ nsɛm wakyerɛ biribiara kyerɛ yɛadwene so ɛbɛsa abɔ pono mu atiefoɔ gye so dodo abusua no yɛne nabɔ nkɔmmɔ yi ayɛ yɛwura Kofi Kansa sɛ akɔdeɛ wɔyɛ programs management specialist ɛwɔ Agyeiwaa ɛne ɛte sɛ wɔkyerɛkyerɛ nsɛm wakyerɛ yɛ na nkɔdaa no nso ahwɛ a wɔn kyerɛ yɛ afi yɛsuo sɛ wɔn ma repɔtɔɔ ɛwɔ mu no na wɔkyerɛ mu kwan a yɛde fa so a ɛbɛtumi aboa yɛ hot bite kaseɛ bɔ ɛntoasoɔ ɛna yɛde ɛbɛyi Leicester complemented nie wɔde yas toothpaste ɛne brush ɛta yɛkyi abusua yɛkamfo deɛ ama obi biara yas toothpaste ne brush deɛ ɛboa akɔda aboa mpanyinfoɔ na ɛma wɔ sɛ no wankasa twa yɔpoo ewie kyerɛ yi fii ne keka wɔ biada ɛde firi wɔ sini ma ɛmu timi da hɔ akorɔfoɔ nkorai na momfrɛ wɔ ahoma yi so 0501 619588 0501 619588 na one mpanyinfoɔ ɛmɔ nkɔmmɔ ana kumase nso yɛ homa no ayɛ 0501 390338 na one mpanyinfoɔ adi nkɔmmɔ yɛ gyina wɔ so ne adan ho yɛba akaseɛ bɔ no wankasa ɛtoa so nokure hot bite kaseɛ ne ntoasoɔ ɛna yɛde som wɔ no hyɛ ne nso aha yɛ Sompa 106.5 FM ɛnkran Accra ɛwɔ Ghana na yɛatoasoɔ no yɛkɔpia mu wɔ mfimfini mantam mu ɛyɛ suku asɛm yɛ ne yɛka manfoɔ ɛtwerɛ lative masa ɛnkɔ yie na ebi so kura kɔ maase atete aprapa nsam no ukɔpia mu ɛwɔ asen suaduro ɛno yɛ suaduro akuapem ne yɛsi wɔ hɔ no ɛkyɛn kuri ɔmanfoɔ yɛ wɔn pɔtam hɔ kyerɛ sɛ wɔn ne polisifoɔ de ɛne aka sɛ dɛ naate ɛne sɛ apapa bi a yɛfrɛ no sɛ George anim wɔkyerɛ sɛ wɔanya mfinhyia no bɛyɛ sɛ aduanan na papa yi polisifoɔ bɛkye no ɛsɛ wɔadi faale akwara ketekete kora wɔanya 14 years na yɛ awerɛhɔ sɛm paa na wɔn kyerɛ sɛ bosom yɛ twa mu no November bosom no ne da yɛ a na ɛtɔ so aduonu enum na yɛ benada ɛna polisifoɔ bɛfa aberanteɛ na wɔn bɛfa no na yɛ asen awisɛm polisifoɔ ɛna bɛfa no wɔn yɛ sɛ neɛ wɔn de ne kɔ tetretem ɛno yɛ Jufupra so district police station hɔ ɛna wɔn de ne korɔ wɔn de ne kɔ adwoa benada no a eduru yɛ wɔda abusuafoɔ kora so mu pɛ beeli ama no a beeli yɛ amfa wɔn yɛ beeli amfa afi wɔn wɔ hɔ a na yɛto wɔn kra sɛ papa yɛ fɛn sɛ George anim wɔawu da polisifoɔ akakye kora ma wɔn de na kɔ to mɔkyere mpo a na busuani bi nka ho ɛno na mabu no a ɛwɔ asen suaduro akuapem wɔn kyerɛ sɛ saa deɛ wɔ sɛ deɛ sabi mprɛduasa ɛyɛ abufusam ɛno nti wɔn mpene koraa na bɛhwɛ yɛma ne bɔfoɔ yɛma ne bɔ ni areka na nkɔ pie hɔ no na ɛnyɛ nika koraa wɔn hyɛ da sekyere wɔn se ɛkyerɛkyerɛ nsɛm sɛ de kyerɛ yɛn
say you have seen any other. It's a party picture on them. As a police station, plus, you know, what's in here, and Robo. The family got to be almost that's an almost me. Yeah, quiet, and I always say, well, I'm a boy, I'm an essay, well, and I make a prosecutor and so on, and watch it. I mean, they say, be this year, but that pleasing. So, when I say I'm fair, Busia, yes, yet not watch them watch it. Also, on call, when you do watch it, I am friend and on them watch the man and Casa. They are police for I am the walk out of Wiro. DJ Wiro. So, police for all the young where the Roman Cata, Oman confirms I'm going to plus honorable. You police station. Now, it's Japan and the bomb. So, Kusiani, how many? Yeah, but we are police station for. Oh, Mabruna Palai Pa. One more chance say the last stop, Quape. Last stop, no. This one best police station. Now, where dear, ye cassette ya pa. And no, I'm so. Emma, Yane, Nana, Labidanka, or no, Abusiano Mupani Bako, and the bon one chess, eh? One no crown, or call police station, and Mabruni because one call Hokra. Prosecutors want the uncle, one call Monfred on the Machaman Casano. One also crowd call ya. No one call her Munua. I say, and since I be one whom would be dead and a body in who to say, Wama Brunepa, what you say? Yeah, call her equal place for no Mrs. Same way, dear. You might be or what, and yes, you don't come back commander, which for Praso. And he yet I say, Emma, here the no cry, and you no call for Praso. And he follow up, air call Honum, say, A B. Ambegant in the bill. Yeah, Oman Grant in the bill. 24 days, every Friday. You're one of my friends, few. Commander no fresh yamra yakwaya mane tintini titi ya nse suspect no oye nyamede kware oye nyamede owa praise for no oba na kwato much asem we de na kakra nti ye bona yakwaya na mpa ye koto no yakwaya no stays won ho ne haru mawro ne mawro ne na ho awro afi moja wona na no we ye pani afan say na na labi dankwa woro na kasa ye enu acheche nsemu no na ni nyina mu no Erika na France wa woni Central North Regional Police Commander DCOP Abraham Akwei wona ne kwabon komo emo kire se no kure asem no we die eya awreho sempa na wo mo abo akire de akwama IGP Era Christian Tete Yohonu ama no kure mpo wa dispatch nkrofo so mmra na wo nko chichira busua na wure na fei wo mo ka wure chichira nsem bi nchira wo mo ka se wo be full scale investigation e de akosi ase no ma hwade ku reporting ya eku opani George enim ne ho akire no wo de hu haye e de aba Ewie ya enya no NTS eja atokeje bi asato senior high school eye kasek ewo otimantem no emunam so ema adesuafo dodo no akora no ewisi akọ omumu amebi eni so abiri wo mu amomo atwitwatwitwa ahwe na ye kirem se eja no anopa no ene hyase be no nkono entem ho ene dormitories ahodo no be fa dan ni mu omanfo niema ni nyina asejuro be wabra odum jadwumakuo ne mpanifo kopiem wo honom de na kyese wo mo a wo mo honom no wo mo niema dodo no a eja no asai no na wo mo kiremu se Ghana National Fire Service for as usual wo mo frɛ wo mo no appliances a wo mo de adwuma kra no keje bi mention wo mo de na nya adwuma niema bebre wo honom anu wo mu ni enti wo mo ankasa mo mfa nsuo mra wo mo ntwi we mra wo mo nsa anwea wo mo a ho a ene twa ye boaboa ye se de be ye eja no wo mbetimi adum no na adesuafo no so a enwisie ekọ wo mu wabra no wo mo prese wo mo niema no wo mo ekọ akoyi na eja no anka won no ye kasa isa adesuafo nyina no wo maboaboa wo mo hanu ama empenifo timi ahwese wo bia ba bia woda no eyade se eye na school authorities no empenifo a wo mo da school na no wo mo so wo mo aye adwuma so no soronko wo mo esese ye de wo mo kọ ayasabia nyina wo mo de wo mo kọ ma doctor fo ahwese si ade adesuafo no ba bia wo bia da no eyade se eye awusoye toa ansam no aso na wajisika botene bia tomu ye no ye 5.3 billion Ghana cedis a afanyame ya domo afa 2026 ede krono aso ye hwe kwan ne akwantempo won sam so ebehase na wode aye adwuma ene da due ye enam rahye dwafie won mo kwasetena ama asase kai won mo agitumu wachiromwa na emu 4.4 billion Ghana cedis eno afri Ghana ban ekofasimu
20 million Ghana cedis eno no aye nkrofo man so de a wo de badom Ghana ena 910 million Ghana cedis eno so aye sika botena eno no ye development partners wo mu a Ghana ne won mato kese no de won mo so ade ababadom wo na ene ebro na won mo age atom wo no na anya asem keto makora ewo no sobedwafie sanse na adwempo no nyina no aye se aban no de botaye bia ba ya wato ne din se big push program na sa big push program no ne nyina no one more share ayensiesi ma pachichiru ane wo man no yakwantempon ho ensam so na bi so na se bi so ka one more share amayaresabia wodo no nyoma bi a enwu yenya bi tse school adan ne ade no Ghana ban atumi dinani ahwe ho na 30 billion Ghana cedis ayade a sa big push yi one more share sabekwa kowura mu yie papa na atumi aboa mo man no ensam so wodo ye kana sa bridge ayewo ewo man Ghana mu a ebi abubuo ebi asasai Ghana fo nya kwampa nam so no ne nyina wo mehwe de asiesie afei ekwan awodo bi ye wasa ban ne ye ya ba akokora ye da nani so aya kra ne kumase kwantempo no so expressway a aban ne peso ye na sentam wo na ye rosense boache ene mpanyifo bi kan wasam wo no wo mo kyerɛ ne nyina no hyemu a 2026 ade kro no Ghana fo ye batem wasam ye pa na ebro na won mo gye tumbo no wo so fo ye wo hwe o me ye kwantempo wo nsam so ekasai no kwasam ne se wa kyerɛkyerɛ mu ye sasa akra ne kumase expressway no a aban no aye no sabi onye se bi aban ne ba bepa Ghana fo sika bi na adie na mo hwe sa 5.3 billion Ghana cedis no a eye sika botena eso tre bai ewayi pa ya won mo ka se won de ye japade de aboa Ghana ebeyeye na mo no won de fa ba ko bekwa kwura mu sanse akra ne kumase no akwa bia ba ko a wonom no dan da nyina de achi ade asasabio se nkwanhie sienie enti aban ne peso ofo kwan bi so na oman ne ye kwan no wo kyerɛ mu bagayam adem oman no sane ye ba ya wo kyena bi no san nkwanhia wodo ya yetatete awo ya kwantempon so no anya de ye bati biem ewo yasum kra na yɛtoa so ɛwɔ nsɛm foforɔ emu wɔn nsɛm foforɔ mu no onimnyamfoɔ kwabena minta kando ɛyɛ sɛ hwedwabo so mmara sɛ badwani wɔn kuro yɛ yi ɛna wɔyɛ so afɔ ɔhwɛ apɔmden nsɛm so ɛwɔ man Ghana mu wɔn na yɛka sɛ wɔkyerɛ sɛ mahama kɛse no a aban de aba no ɛbɛbɔ adwuma paa o na adwuma ɛba abɛyɛ no ne yɛfrɛ no sɛ non communicable diseases no bi bebree ɛba na abetu aseɛ korɛte paa san sɛ ɔhwɛ man Ghana mu a nipa bebree ɛyade nanso yade ɔmo yade no ɛnyɛ nea te sɛ nka mete yɛ Amerika sɛ na me nuanom wɔ ha na ne Amerika na sɛ efiri me ho akɔ mo ho ne bia nya no bia nanso ɛyade a egu nipa paa ɛwɔ ma yi mu ɛno nti saa deɛ wɔ nyinaa na eboa ama mahama kɛse no aba be ni nyinaa efiri na so ɔman ne te apa emu nipa nyinaa so te apa. We have also realized that the non-communicable diseases are killing our people at an alarming rate, and therefore we are looking in that direction. So another fund has been established to be dedicated towards the funding of the non-communicable diseases. 4 out of every 10 deaths we have in this country are attributable to the non-communicable diseases. So today we have a fund we call Ghana Medical Trust Fund, popularly known as Mahama Cares. Indeed, our President Cares. The Mahama Cares is in full operation at the moment as I speak to you. We have legal, legislative backings. The board has been regulated, and the fund is in full operation at the moment, dispersing funds for patient care. Sari Jaboso, Marasebe Jani, one kro ya soafo ya hwe apomden nsam so man Ghana mu. Onamnyamfo kwabena minta kando. Nene ene yeti. Yeda soa ejina pomden ensem mu na United States aban no, womo ebo amane se womo ebedane sika esom $150 million. Yes, sika no womo ebedane akire e de ama Zipline International company. Yes, adwumakuo no eye adwumakuo bi a womo na supply drones ahodoɔ ma wɔmutumi edi moja enuro ne nneɛma ahodoɔ binom nso ekɔkɔ ayasabea ahodoɔ na abibiman mu ɛna saa sika bɔtene wɔmo ɛde ba bɛyɛ adwuma ya ebi bɛkɔ Cote d'Ivoire man no emu Kenya, Nigeria, Rwanda ka ho ɛna afei ɔman Ghana yɛnso yɛbɛnya ɛkyɛfa ɛwɔ saa $150 million no emu na saa amanebo yi ɛyɛ US embassy ɛna wɔn friends ntwefo nhyia mu abɛɛfo kwan so ɛnɛ ɛna wɔn de saa nsɛm no ɛtu edwa na Owura Jeff Graham wɔno ɛna ɛyɛ US Department of State no panyina wɔda no wɔno ɛna wɔkasa yɛ ɛwɔ digital press briefing no aseɛ na ne nsɛm a wɔde tu dwa ɛne sɛ abibiman mu
omahu se nkurase mpɔtɛmpɔtɛm ahodoɔ bi wɔ hɔ no mu a ya na sɛ yɛde ayaresa papa ɛkɔ hɔ no na ɛden sɛ obi ho mfa no sɛ obi hia aduro bi ya na mogya baabi a nipa ne hyɛ kora bɛyɛ kora ansa na saa akadeɛ na akɔduru hɔ ama pomodin adwumakuo no wɔn akɔhwɛ saa nipa kora ya na ɛden ɛnu nti ɛne wɔn dane sɛ sika bɔtene yɛkyi ɛde ama amama yahodoɔ no na atimi aboa ama apomodin ho nsɛm so atimi akɔnkan na chief executive officer wɔda Zipline Africa no Kedlin Bettin wono so ene kyerem so wedie ɛyade sɛ saa sika bɔtene no ɛba bɛboa pa ama omdwumadie atimi akɔnkan nti saa sika no wɔn de ne akyira o my Ghana nso ɛbɛhwɛ na ne kyɛfa ɛwɔ mu no wɔn ɛde aboa pomden afei kɔngomasua ensɛm wɔn no suapɔ kɛseɛ baako wɔ Maimo University of Ghana ɛna ɛbɔ amaneɛ sɛ amfa wɔn sɛ ne afei nso hɔ no yɛmɔfra no sɛ bi twerɛ yɛ asɛbio dodo no ampaseɛ wɔn deɛ ne ɛka no sɛ cut off point no wɔn da so gyina deɛ ɔmo gyina sɛ nyade a wɔn bɛtwe ɛsan so de akɔ animu anasɛ akyire na wɔn mo kan no sɛ saa cut off point no ayɛ adeɛ soronko a wɔn de ato hɔ sɛ yɛwɔ grade bi wɔ hɔ no mu a wonya amfa wɔn sɛneɛ wusitie ne panyina ɔbaabɛka de ama wɔ wɔn mfa wɔ sukuu nim enum asɛm ɛna ɔmo kan na provice chancellor adema suapɔn no Professor Gordon Awandari wɔno ɛna ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa yɛ wɔkyerɛ sɛ radio ɔbɛsrɛ ɛnyɛ sɛ bi a wɔn bɛbu obi anim tia sɛ unipa korɔ no wɔde panyini bɛbɛbɛba no wɔtutu ntoma agusoɔ na wɔbɛpa akyɛw nanso wɔn mfa wɔ na mmom pɛsɛ nkɔda no tena wɔn to so no mu sua deɛ na wɔn kyerɛ nsɔhwɛ no a wɔn motumi atwerɛ no yie paa nam so nti akɔda ɛkɔba no sɛ cut off point no wankasa wutimu sɛ wunwura mu bie na suapɔn no mu wuntumi nkɔ hɔ no ɛno ana sɛ wasan so akɔtena se na nsɔhwɛ no watwerɛ no foforɔ san sɛ ɛno mom ne bɛboa ama University of Ghana suapɔn no sɛ wopɛ sɛ wokɔ mu a wobɛtumi aba. At the University of Ghana, we take these decisions based on the data that we derive from the results from WAEC. So we have obtained the results from WAEC, and our team is currently working through the data to sift through, clean up the data, and then we'll use the data to determine the number of people who qualify for each of the programs. It's at that point that we'll be able to tell whether there's the need to change the cutoff or not. And bear in mind that at the University of Ghana, every year we have many more students making the cutoff but not getting the opportunity to be admitted because of the limited number of spaces. So it is not likely that we would need to move the cutoff in order to get sufficient numbers for each program. I was returning to Provice Chancellor Yawano Awa University of Ghana, Professor Gordon Awandari. Certain for Bakaya, Yasha Fiasia for Frono. Say, oh, your call, and as I will free will be a one say, Wouldn't the Panacas and Abatian La Atitia Fasosa. Bonse, oh, na called Robatian Kurum, not Yatum. A buyer no, among football, I say, I went to the some so on board my cheap Eddie and Crown will be the sicker. What are the mobile phone? At the electricity bill, I charge ye. Now I sent to a time with the Agusu, a grown cross Sunday moment at toy. Now Abegusua, the annual debate was friendly panoa. Now spectrum can beer. Telecommunications, one will use you. Eddie, you man, not gonna for young Faso was one. And also Adania Butu. And no, so far, the chair, yeah, I rank it on the essence of my gun and would mean for Mohammed. Adams, Suparu, what they are to John Watchers and correct. Woman in our movie, son said, say one more telephone call, one more cry on a bit I see. Be a why emergency, be a papa, na your friend and penny crump abonamaniano. Ubehuana, Mampanina, so better hello, Temenka. Just walk of Rudia, the other Crabincy communication as well. Bonsena acquire some cassia pan, and so one more transit, no, Abaya, I must say spectrum, no, one to be a cajon. Titru pan, one more, nay, use to empty and any telephone can even Vodafone, any crowd and yan. Nanso me ne wo ka say wo mo ye ne aso mo ye bia ama se ko no ofra edemu kra said the Sompa TV no. We all agree that early this year there were network challenges that people were complaining, not only people, all of us used to complain about the challenge. And so government at the time, when I say government, I mean His Excellency the President has directed the Minister for Communication, Digital Technology and Innovation, my boss, the Honorable Minister, to make sure that was resolved. So government took steps to issuing some spectrums to the
telecos, the telecommunication companies, most especially Telecel and MTN. So a lot of work has gone behind the scene, and that is why we can all see that there has been significant improvement as far as the network situation is concerned. I'm talking about the quality network situation. And so government has given out some spectrums to the telecos, and they've worked on that, and that is how come we are seeing significant improvement. Anunti ena improvement kama pa sakra kama ede abamu no we aye oswafo abedi atie ye hwenkita wonde nsam so onimyamfo Mohammed Adams Sukwaru wo court nsensem no high court ye hye anim senyame yadomu a bosumi ni da etoso eduba ko wombesan atena kane National Service Authority penyinipa no woda no owura osei asibe antwi nasem no eso sede be ya bill conditions a wom de ma no ma akire wom ebedani mu no wom besan akosan sempanifo chese se wom san atena asem no so biem na mo bekaye a 800 million Ghana cedis any sika wom di kan ede to opanyin no etiri so se bill conditions a na achiginafo nso beye mienu enso no wom ka ho afei empanifo ka se enyade se akwantu obetimi afiri oman mu akoba bi kopem se asam no wom ebekan wie na echire en wom san ehu a bill condition so free 800 million Ghana cedis no eba 623 million na ye ka sei eno ena ne mranimfo so san de akose eyade eno kora no ese wom hu asoma ne ba fom kakra na principal state attorney Dufie Prempe ana de to court no anim se ahyese na wom de asem ne ba ye ne kora adansefo a na esese akwadubofo efre ema wom be church nima mu no eyade se oha ahodo binom ebaye e wo saa kwan no eso nti saa bre no a wom hye no wom ntimi ani mre no so ma empenifo tu se nyame yadom a January ni de toso edunkron e wo afempinu ani aduonu nsia ne nondu kan na wom asan afre asem no ebiem na owura wo se esi bentwa ye kan ho asem ye nim sam dada se yade a wogina mra no dendenden se wabra na wo ye NSA boss no sika tutu die bi efa ne nsase nam so ma wo mu kira wabɔ oman no krono money laundering eso eka ho ne ntansa hodo bi a yede ayantam ne komu enti nyame yadom a December yi ne de toso edubako ene wo besan afre asem no ebie no makohwe se anyebia adesrede a lawyer fo no ehwehwe edi afri emranimfo no eho no won beye anase won monyi na ayomawi anim sem dada sa efri anu ade ba no anu ye bon mane efri menhya yimfie sa wotekra ne bra ngoma so tumfo se tutu ye wotoso mienu ade ne nan asimu ama abokonsan sem wo no wo hwa adiyie atoyie ye nei wan machabri road map no akwakoma Ghana mampanyi ye Roger Dramani Mahama wono so de nani ehwemu bie na anam so amonmonyafo David Adoliba wano ayototofo panyi de maboko na ba azugiri azoka ya wotoso mienu eno ochrosa no kwasam no sa eno nhyiamudie na koyie pa wazo wani asante mawura kwan ye ofa so na asam wodandan no na sabie wo kan no na wan mo krampo te wano mo afei no munyina adwene yakob enkromu no ana kyerese no kwasam no se wode yie atoyie pa na wan munyina ka bom sanse futuo ba ko a krobya de ma wo mo se wo munyina nkambom na asumdue mra na wo so munyina ye anuafo ya yetwa ba ko na mogya ba saa ne yetwa wo fra ho nso mogya betumi aba na asasem no okan no wo de ato wo mukyem ye papa saa se wo hwemu a na afiri tetentene ne ya ntokwa ne sase nyina no se bi o mamprusi ne kusasefo no ye nuanom na nyade a won matena se won mu ehia edikasese ye ti se ye won mu yi enrada ya otufo se tutu ye wotoso mienu efra fanu no mienu bo mu a won mu edi nkomo enti wo mu de abo mu ye papa de wo kan ye no wo mu so de koye adwuma. We got to Manshia. We met as a people. The Kusasi group, made up of chiefs, elders, were there with our lawyers. The Mampushis also came in their numbers, made up of chiefs, elders, and lawyers. Today, as stated by Otufuo, is the final session of the mediation. And that was exactly what transpired. The Kusasi side gave their version of the story, led by lawyer Apul Avoka, who was one time the MP for Boku West. Every statement he made was backed by documents to prove that we have what it takes legally to rule ourselves and become chiefs for our people. At the end of the day, Otufuo listened to both sides and advised that he was being directed by His Excellency the President of the Republic of Ghana to do the mediation process. And so it is his duty again
to sit with the president and present an official report stating his view about what transpired. He has advised us to remain calm, send a message home that our youth should remain calm and stop engaging themselves in violent conflict. I was your way. I am Monyan for David. Adoli Banano, one of your church for Penny at the Mabokona Ba Azugri, Azoka the second. Afe yengramu ewa nsamfoforo emu. Na kane soafo ya no hwe defense no so se man Ghana yemo ye ho ban ye pa no bambo soafo no. Na o yemu kase pa baako. Wono ya Dominic Nitiwul. Wono na kase wa kire se eyam fom so kase pa de ma wa man yo. Se ye te ho na mampani adan a defense minister eni ho omanebo ama wokọ yenyi foforo maninsi anan a mampani si yan 2026 ansana we foforo enu was hey Ghana pa na enye serious sa no na se Ghana ye serious a u defense pa wo se wo twen na se football krampo u pivot no e wa kire ho no se wo pra utimi you top striker na field defense na ba be so no wa bo wa chi ban yie na so Ghana de ye gbo anim ho na ye ja kire ho na se overlapping be here juma na samanfo ate counter e ho ne yebeti. I feel say it is a mistake for the president to do that, but I feel say Enka or appointed minister for defense Enka Babua. No nation, I feel and I swear, no nation will do that. Say you leave your defense minister empty for 6-7 months. No, I've not heard that before. They would always appoint somebody, a substantive minister. I'm not comfortable with that arrangement. I think it's not good. It is maybe because Ghana for a long time we haven't entered into a conflict, so we are a bit not. But I can tell you, say Burkina, anybody who thought say Burkina will be the way they are now, about maybe say 7, 10, 8 years ago, many people have said we will have a problem. But in Burkina, if the president really will not mind, he should really look at it carefully. Especially the Ministry of Defense. I think he should look for somebody. There are very, very capable people within the NDC and outside the NDC, independent-minded people who you can decide to appoint. Na se wo de ho nya yikrempa anka da yi ba ku anim ho na fa ne be say defense wo san say defense na de ya na ho hia pa football for be ka kire wo na wo wie no eno wo say ade ba ku a Ghana fo mfa ma dwene nko ho eye sa 9 billion Ghana cedis no a Ghana man pani say wo de kwaboa ato awiemushan e de aboa no eno wo say wo no de say ya de 9 billion eboa Ghana Armed Forces de anka no de anka nya bone na so sika ko de kwaboa Armed Forces no esua afi yankoto so ese yakoto presidential jet ne asanto ba kwa ka ho no be ya abedi akiri we nyina sanya Ghana. By that I may have a problem with, but for the resources I'm extremely very happy. The jet is different. Jet is a jet fighter. Maybe we call it private jet. So that's why maybe you are looking at it. But in military terms, the more you mention jet, the first thing that comes to your mind is jet fighter, which the Air Force really needs now. To defend you and me, the Air Force needs jet fighter. Because Air Force, said they should fight in the air. Anyone know? That's the work of the Air Force. Work in this fight in the air. If I have an enemy in the air, then your Air Force will go there and meet that person. What they are using the 9 billion over the 3 years to do, there's nothing like that they are going to use to fight in the air. That's why I say I'm happy about the resource allocation, but I'm not happy about what they want to buy. And until I can say, many are Japan, see this is Kako, Nia Omo Kwakato no de, and Fran. Bimbila Brasha, genuine for Dominic Nitiwul, and your tin can. War and Sanfo for Emuno, Forcia, Yerebimra, Sebe, genuine young folk could jo upon Chroma, and na Airbo Cose, or my gun and to Tunia May and Tichu Bambo Kwanswa. E brebia ebebano enche na eyetu ya tidom kuwa hudwa ya womene namne na mamanya womo bembe o my Ghana womo betititi niema abesese so my Ghana de hye bi kura no ede woma ko hyehye baabi a ede wo hawo ebeba wose ye kasei small arms ye tuo nkuma ye o manfo binom womo edidi nipa bonefo sam niema etumi pre nipa be ye be 2 million ye kire de eyade sa tiate se ukọ ya hye hodo so afei ketase hye proye dwurimdie ne kankan sa ne mane nyina ye ntimi nto ase wo mai mu ka ho ena ebetimi aba sesa terrorist groups yi wo mo eba beto ahye wo mai eso na wokokasa wadwumadie bi ase eye CPS public dialogue bi a na ne fapem kese no ejina hyehya hodo ampenifo di gu akwam se de be ya atuate dom wo dwumadie wo betimi abre na se ne titru
ɛwɔ Middle East ɛna afei abibiman mu na wɔde ato dwa sɛ saa terrorism yɛ a yɛka ho asɛm yi aban ko antimi nyɛ enti ɛsɛ sɛ civil society nnwumaku ahodoɔ de wɔn ho gyim wɔn mo ka bie wɔ mu na nanom de wɔn ho agyim na afei wɔn amu no nyinaa so asɔre agyina sɛdeɛ ɛbɛyɛ abambɔfoɔ nso ɛde kakra a wɔn wɔ no bɛtumi aka ho na wɔn abɔ ɔmanfoɔ ɛho ban. Our analysts are warning that Ghana risks becoming a conduit for extremism and AIDS-related networks operating across West Africa. The circulation of over 2 million small arms pieces in Ghana, our porous land borders, and corruption all create vulnerabilities that extremist groups may exploit. And that is why today's dialogue, Excellency, is so critical. The fight against terrorism cannot be left to security agencies alone. It requires a whole-of-society approach. Governments, civil society, organizations, international partners, and citizens working hand in hand. Kojo Obrempong Kroma eye mrasebejeni ewofuase Agyeiwaa. Vehicle Enforcement Association of Ghana. Wamo a natural krata ade abayi na wode krata no akwa aswe ya ehwe ma yi akwantenpon wonsem so se wode na da woroma na ni kine ya wonfa na nsi fom na nioma bi ya akwa achewache pa wose DVL fo asase asa wamo ade number plate foforo bi eba ya no ya ba fo so kra na won mo eye no na ekwan no womba so mo fa so no 2026 ana sa dwumadie no ebe hyase ya won mo tena se ya nhwehan ma ne ba enipa ba se empem miensa ya wɔn yɛ wɔn adwumafoɔ ya wɔn nyɛ adwuma nyɛ no abusua anya asɛm ketewa ma anam so ama wɔn de krataa akɔma asoɛ no sɛ ne kyerɛ ya da wɔn fa ne nansi fam wɔ sɛ ne yɛbɛyɛ a ɛtoɔ betumi atwa trɛtrɛfoɔ panyin de makɔ ne yɛwura Victor Chim Kranten wɔn ana krataa yɛ baeɛ no ne nsa ɛhyɛ aseɛ ya wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ beebi wɔhwɛ mu wɔ ɔman mu sɛ ba no sɛ enhyɛmudie bi ana adwumadie sonko bi bɛkɔ so aban no bɛyɛ nsakrae wɔ na mamuo mu ne dwumadie mu ama DVL foɔ kora nso so mo nso ma yɛ bia ayɛ na mpempi no mo ne nnwumako ahodo a wɔn ho ka ɛwɔ saa deɛ no mu nyinaa hyia yɛ Vehicle Enforcement Association of Ghana nanka wɔn mo hwɛ ne mu kwan sɛ wɔn mo ayama wɔn mo tumi krataa sɛ ba no sɛ number plate ahodo wɔn nyɛ enforcement wɔ ho no nka mu no wɔn bɛhyia no matena se ato kɛsɛ sɛ o sɛsɛ kura deɛ yɛnyɛ no physical biribi akwa digital na ama wɔn mo nya wɔn mo ntiaseɛ ehunu kwan yɛ wɔn bɛfa so a wɔn mo dwumadie wɔn bɛfa so mbɛdi no afa 2026 de koro no a wɔn mo ante wɔn hwee dwomu ya na sɛ nsɛmtwerɛfoɔ na ɛbɔ amaneɛ ɛrekyerɛ wɔn mo sɛ free 2026 de kɔ no ensakraye ɛba bɛba ɛwɔ yɛ number plate ahodoɔ mu na wɔn mo kyerɛ mu sɛ DVL panyipa ya wɔda no wɔpanyi no sɛsɛ wɔ ha aseɛ ne nkurɔfoɔ bi a wɔn mo amɔno no ɛna ɛto kɛsɛ ɛdi nkɔmɔ yɛ contract no wagye pɛ so wɔde kɔma wɔn mo a Ghanafoɔ no wankasa yɛ number plate no wɔn mo yɛ no wɔgye de afiri wɔn mo nsam enti ɛno ne ade a wɔn mo hunu a ama ɛna Vehicle Enforcement Association of Ghana wɔn de wɔn ano ato mu ɛkyerɛ sɛ saban no amam na wanhwɛ antena sɛ ampɛ ho asɛm wanka ɛbɛha adwene ɛbɛgu nnwuma na nnwuma nso guo no na aban no kɛɛ hunu sɛ ɛbɛha ne yie papaapa wɔ na mamuo mu ama 2028 Ghanafoɔ dodoɔ no a ɛbɛto ɛde atia no wɔse nya abatoɔ biara no wɔbɛto atia na mmom nkyerɛmu no wɔ ha pani a wɔno ɛda atɔ ɛmantam mu DVL no ano ɛyɛ yɛwura Frank Gasese wɔno na ɛka sɛ wɔkyerɛ sɛ nia Vehicle Enforcement for kan nya ne sa ho na mmom sɛ ne ɛbɛyɛ a conjunction sɛ bɛkɔ na driverfoɔ wɔn mo tem penten kwa ɛwɔ DVL offices adan a yɛkɔpɛ number plate enemrem 21st century yɛkɔ yɛ ne mu wɔse ya no ka ho bie ɛno mpɛ so omi firi hɔ afei kɔkɔbɔ baako wɔn mo ka kyerɛ driverfoɔ titiri pa ne wɔn mo di DV abɔbɔ ho a no wɔn mo twɛn sɛ yɛnya wie 1st January yɛdi holiday ni wie sɛ kim efiri third hɔ kɔ no a enyumakuo no nyinaa resume you know bonso bɛkɔ no ma bɔ sese wɔ hɔ obi akɔpɛ 2026 wɔkwa me ayɛ no wine ne atwerɛ wine saa pɛ no wɔka kyerɛ sɛ he mo bi ha no ho nrahye ma hɔ wine na nya de a yɛba bɛtwerɛ ebi a GW wine 2026 anaasɛ GW wine 20 da bi agya saa de no yɛnyɛ saa bi okura ne nyinaa no yɛbɛyɛ no one line ne soɔ no wodi yɛ details ne nyinaa wi a na wo submit a DVL fo nankasa ɛbɛma oda date say da say bra na yɛnyɛ ne akanka ho
with the old system, as soon as it's 2nd January, people even come to sleep in DVLA premises for a new number to be given to them at the first time in the year. So it gives pressure, it's congestion. Then both customers and DVLA staff are never free with this system. You will be working the whole day and close somewhere 8 o'clock in the night because people are in the queue still waiting for you to serve them. But this new system, you are just going to apply online. Because there's nothing like I'm getting the first number or second number. And once you apply online, upload your information online, we'll vet everything online. When we are clear, we'll just schedule you. Come Wednesday, 3rd December at 10 o'clock to continue your registration process. Anka wedie simple kra tenafie ne ehia ne mobile phone fa we sha na de ahye eno ano no wo wi a DVL fo na be ma message say that say bra na bibia ya fine nya sa 2nd January na nkrofo akoda DVL office sa de no nya kra Western Regional Manager Edema DVL Frank Gasese ne ete ye no Deputy Managing Director Emma State Transport Company STC adwumakuo no Owura Nuruddin Hamidan na wode ato dwa se STC sesi adwumakuo no wo mo brepa niema nkoye kabuburo no wo mo abo adwumakuo no kura sesi asika ebam kuma bi sesi ana age se wo mo de wo mo entoma kɔbɔ ankorankora adwumakuo bia no ansan wo matimi anya sika kakra kora de abo adwumakuo no ho bra no wɔse ɛyade bi a ɛha ne yie paa no wɔte ye no afepi no ani edunsia 2016 ansa na yebekwa akoto aba ne kora NDC amanyukuo wɔse wo mo eto buses bɛyɛ aduonum ya Makopolo buses atenti bi branding kama ɛna afei Toyota Haze buses bi nso ɛno so wo mo to bɛ makomako enkron afepi no ne aduonu 2020 MPP fo so baaye ɛn wo mbɛto bɛyɛ 100 buses ka ho ɛnɛ mismanagement nti buses no kura yɛ adwuma no enuru 40 ya saa 40 buses na yɛ adwuma no ebi wo hɔ no kura wo hɛsɛ de ayeyɛ no a ɛnhyɛ nkuran na ne nkasa yɛ mu no ɛn wɔde ato dwa sɛsɛsi ano wo mani da so nyinaa ɛyɛ partnerships a wo ne private businesses nakɔ wɔsɛsɛ saa na ɛbɛkɔ so atena hɔ de a ɛne STC foɔ wo mo kwan twa paa. The day I went to STC, I nearly cried. When you walk around the STC, visually, you can see that the soul of the company has left itself. The place is deserted. We don't have buses. You see, you can't run transport without buses. How can we run bus company without buses? During Ramadan court time, he got the Makopolo buses, that's before 2016, about 50 of them. And then they went to SIC Savings and Loan, and they got Toyota Haze, about 9 of them. And those days, these were brand new buses. It came 2016, we lost power and we handed over to MPP brand new 50 buses. In 2020, MPP bought the new buses, 100 of them. The two together, we can't now boast of 40 buses on the road. What is keeping us alive is the alliance. Ene ya yikoti SSCI eye Deputy Managing Director Emma STC Owura Nuruddin Hamidan ene ete se wa chechre ensem wo ha hodo a eye adwumakuo State Transport Company wo mo FM ne niema hodo bi a wo mo ehwe nim se ebedane se de ebe adwumakuo no ebetimi afa ne ntoma pa efra. Ana Accra High Court one more akwasetena na one more koya na se Mame Patricia Esidua ya yebonamane se Nana Grata anase evangelist Mama Pat wano na sam na court no etena so ne nyina no aye ensansam wane yamana kwa kwada fiase na mfinhyama akomako edunum mami wahwe se obetumi atwa ewo afiase na de edimu tintima no kese pa aye baako a na wano susuo se Pastor Emmanuel Apia ya doro no abonamane se osofo biblika wade kwada court ekiro se Nana Grata ade nimfonyini ya sabio na deje mu da ho akwakoto ne TV so ye tender TV a eno no etia Ghana yemra na sansam no kura kan ho bi na ma court so mu a ye na maame no wadamu a eni sigagare ho nsensam afarefare no na ye ka sai no court de aba akire mu se
sakwaba no sɛ maame agrada sa ne ne mara ne mfo wɔn mo hwehwɛ ne abroni kan sɛ plea bargain dia ma no no a ɛne na wɔn mo nya ne ntam soɔ na wɔn hwɛ sɛ nafuo maako mmiɛnsa ansa na ɛda no wankasa yɛ no yɛ December aboso ndɛtɔ so edunsia yɛ court bɛsan so atena asɛm no soɔ no saa da no atimi aduru na saa plea bargain yɛ ka ho asɛm yi ɛyɛ bra obi agye ne mfom so atomuo sɛ no kwasɛm medifo na momuo no mesrɛ sɛ emfinhyia yɛ amode ama me yɛ sɛ me nkonko da afiase no kamo nte so emfa emame enti akoba sɛ de wo ka no ɛtɔ asomu na sɛ bi court no gye tum nko ade a wo mutumi hwɛ ɛte wo mfie no so ɛde ma wo ɛma wo tumi ɛtɔ ɛno bi na mranimfo de ma me Patricia Agyeiwaa na nagrada won ma hyase a won mo hwɛ no mu kwan sɛ betumi ayɛ saa ɛde ama no enti na bra court no kwa setena no wahyɛ sɛ won mo nkonko tena se no mo toto mo nneoma yie na fuam yɛnsa akyi na won mo hwɛ sɛ ne ɛbɛyɛ a sɛ ne won mo pɛsɛ nneoma si bi kɔ no won betumi ayɛ ne ntam anya saa de anyame yatom na 16th December ne eduru a anya de court betumi ayɛ ho bibia ama no waye ɛno saa no asɛm wɔ bɛsɔ fam no won hwɛ yie ubenya hypertension baby ametimi akanfo de ama wo no ɛyɛ midimafo eba center ɛhɔ ɛna abɛkɔ na yɛtimi ahwɛ paa ama saa ɔhaw no ne nyinaa ɛtimi afiri ho so ɛhɔ na sɛ obi a ne fa adwodwo woduru hɔ a yɛbɔ ne bongalate koraa ɛyi saa ɔhaw no nyinaa de firi ne so usisi na yɛ ɔya uchepi baby a yɛ ɔya bia uduru midimafo eba center Dr. Time da so asɛm na mekai wɔde time beto so ɛbrɛ no wayi ne nyinaa de afiri so ɛbrɛ no so de beto so no ɛmpa ho wo ho beto paa o paa wo ɛno kra de yɛ koko tumirikafo ne kyerem ɛwɔ poko asɛm ayira ɛnkra ha yɛ asɛm na mekai wo duru hɔ a wo ha de kɔ yɛ no ɛyira ebu akwa agogo nso oya de ne wo ha de nyinaa ne gogo kama ne abo ne bongarat na bibia yɛ fine ɛne akumas no ne aban suku ne wɔ hɔ no ɛne di animhwɛ gye numbers yi 0244 774 282 ɛna 0500 727215 na one yɛn ɛmɔ nkɔmɔ afei wonya apomden a wobɛyɛ aduane na wo yɛ no nea wo de fra ɛde ayɛ ama na yɛ correct no ɛyɛ na yɛ onga sa anya onga mesi mema no yɛsi yɛ niyo mema mpe spices nanso yɛ onga wo de aduane na yɛbedi onga nko na FDA fu agye atum sampa fa yɛ aduane no na yɛ nyina yɛ nibi wo de yɛ stew wo de yɛ hyeto wo de yɛ nkruma nkwan ana nkruma froyɛ ebia na wo steam nam ni nyina onga no yɛ na hodo bebre ɛnam no he wele kura na wo de yɛ a ɛbɛma na yɛ kama pa na bia atumi yɛ fine promasidofo wo mo no mo de aba enya na ewo dwomba bia ade na yɛ slow nanso still sɛ wonya onga ebetimi apushi no na bia atimi akɔnkan bomoden so ma akoda no insist sɛ wo pɛ onga ɛno ne papa no ɛna betimi adi aboa wonya de yɛ o shito ne wie sei kim ɛyɛ na de just hot kinki na de aboso maame a wo a woton dokono wo yɛ nkruma foro yɛ bi kama wo chinchinam kama nanso wo mu ɛba bɛdi dokono sɛ dokono ne nkase esan sɛ ɛburo ne muka kɔ ba bia wo mo yɛ ne kama na kotu ɛno no obre nyina to atwa ɛyɛ just hot kinki na mekan fodi ama just bakery wɔn ma dawro ma ɛnom de bae yɛyɛ ne kama ɛno nti wo de to hɔ a na ahene korompo a na problem bia ɛma ho yɛ to no 3 Ghana cedis pɛ ɛno nti betu 3 Ghana cedis na kɔtɔn na bia ɛnyɛ fine ɛmfama yɛ kyira kwan no ɛwɔ dɔm hɛ yɛ commercial bank na kyiri hɔ gia numbers no dwumadie bia wudi bia wo nso betimi afrɛ yɛ bia na abɛhia dɔkono 0256 068 832 0256 068832 na one yen akasa nanso so anum ato na just what kenke nya dia wetimi di bia ya no wape malaria fever duro no eno na mo ayesa anu o so waposo twetwe pa mo me kan nyina na manfo na wa mudi ho dase mesrawo wo honam dua na ye o ya pa no ubehia time herbal mixture eno na betimi aboa wo time herbal mixture no Dr. Tafri Jana de ba ye wo se trona di kanka muni aduaba no na momfa ahan no emfa nsa yade eye time herbal mixture ene betimi aboa etu sa yade nyina se a ekwa ensan so mabie wo pedodo na watu atonwa 0244 417669 0244 417669 enya na ewo pharmacy herbal shops nyina mu enya mapemfo ba ho makoda no fo na akoda wonya mfinhia dumienu wo pese otwa pictures pre-wedding pictures na pese otwa no ana birthday photo shoot no me pa cho wo a wo ye videos say music video ana say bia wo ye movies wo pe baby papa wo betimi aye no correct adanda no amana koye di ama wa ye RSYD Novigi Studios asem na America no na ho sense wunya bia wo call makachi a wo betimi di wo cameras no correct one pa e de aye adwuma no ama bibia ato atwa kama me pa cho we ni yanko agina na ebua je numbers no tawo e 0574 715 778 and now say 0303 974 822. Ye chira kwan won kran ha ya mala mabase
first Kokoko Street ɛhɔ a yebutuo oba na one yɛkasa bibia bɛyɛ fine ni ahwɛ na bibia nso atimi akɔyie pa wɔn madawroma ɛna Leicester Company Limited aso asene ɛpɛgya wɔn nyinaa de asi nkonkɔn so yɛna ne yɛho sima pɛmra yɛba yɛde kase ne bɛto aso Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so oni se me de Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwɛ sɛ me se aye fita sesrechi ahoma na eti brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se afei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran Ha, for Leicester Ghana Limited, and was 050 161 9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso abeboy midimafo pokwase maira Accra midimafo pokwase maira Accra midimafo heba clinic aba Accra ani owuntie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sa Accra ne potem yedemu ani yedemu ampa de se de adutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adujamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said de ayaresa no more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send me 2 months and 8 years. Cano. Miss me connection and shut down Koye, na a sakakra. To say what Peggy Mama, what you bem. Connection, what you are about the crowd. About the cry. Stroke on so dear. What found small. Just say, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and the so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, Obepim, Pokuase Maira Kwanoso. For a doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Woodima for Newa. Obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA Agyeiwaa yin krato yaso sano boafo Sompa Achedie 2025 Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi kon wunyanka ene ewisia mobo enu ti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yakabom se bronyen yebema enwisia ene ekranfo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wa hyedada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye sompa akyede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meet mu biem 0598 559802 edin waso yeta 1 media anasa Blessed Foster branya bosome ne bebodwa trada na de amode dom ye no ye de ama ekunafo yi mu amu ye bi afie etwa mu no emu adanse de de mu amu nim sompa akyede 2025 yaba
ketuapa yɛde nsɛm ne kwa akɔwie mu ɛwɔ amanɔne na nanu wukwa da na yɛde bɛto anim sɛ Hong Kong egya hyehyɛ bi akɔso ɛma one full court housing complex wɔ nipa bɛyɛ sɛ 150 wɔn mu afɛm ahwɛ wɔn nkwa ɛno ɛna panin paa baako John Lee wɔn yɛ Hong Kong panin paa wakyerɛ sɛ nea ɛkɔɔ so no ɛbɔ man papapapapa no nti independent investigation wɔn nyɛ na nipa a wɔn yɛ saa deɛ no yɛntwe wɔn aso. Abusua ha ana braba mu yɛ kwan ma nsɛm no nyinaa yɛde asie yɛne yɛbɛtena ase a yɛkenkan nsɛm no de ma wo no ɛyɛ me akɔsoya Agyeiwaa akɔdeɛ boaten mene Obrempong nana kwaku ampama ɛna afei Adwoa Asare yadamu nyinaa se ama mu ani tie yɛ sorry Prophet Mango Day at the third service no ɛtoa so